abusia mami encha na afensu me ma wo akwa abase na enso de odo abebo odom no abeka me ho ewo emergency Ghana TV eso enne erabe bi ababe piemu ewo wo fanko anadwuma die so a ode na rehosem etudwa na ne nsem a woka ene se be ma bi ahye ne bo o hye ne bo se obende obeware no na be ma ne ka asasem ne kire na chi no yare bi fihi ababe da ne so a wa akwa wode ne tie wura tokro bia mu apie nanso onya na yaresa odniti apempema setter onya na yaresa ama kire se nya fa na ni ase no ne ofemu no sikampa ode beka hospital mpo no onya bi ena ode akọ oni buafo bia eno nti ode asemi aba bedan wo fankwa na se omumwa no monka bi ema no na busua nsem ode etudwa no eye bubuja edoso yensemre yenkonkotie embra sisia eduabo ti se also da na dansu mu ya bodia mde minim ana nana so amko ya nso mko ya ka cha mi se eduabo no eduabo nana e pa so ya dan ne be emprenan still enani wako ama doctor ahwe obrebo ene osabo mu o kidney ene liver wako ye test me pa so nde mko ya ena na sanne ena me ba before doctor ni bi wo agogo atumtimbundi ewe monidi nto manu kutwa scan wo me yem se tumi ya mbisa ne se me pancho ede na esi wo me yem ana wo se ni bibia ye kama me kase wo na ode wo moyi nso bi ehye na so mitrim se ma ne hwehwe ebeda eyini so asimi bibia ye kama enso hunto yare hunto me ana me tnase me ya me tnase se na se me sori a me na ho anche kakra me tu wo ahwe ana mintimi so me kwa mintimi nteme hu na ono mo yi yukura bi se me bata adie ne sa betia ahwe na me ntia se me si ewiase me so ha na ase pan a ya di nsu agumu na enye ma no sa me mpaso ye me itimi didi didi de yale ne ba no ni de ma ye ni patia te se mi o anaju plate obo kroku ni ni didi yana komdo anaju plate obo kroku ene bia no se bia me se pan na bia mi di o ti ni di banku dokuma biani ni obu pesi no na me pa wa wo say chama nasa ba man no onkola no boy mpacho penye papa de kontanase ena nkola no mi nso ono nso kira de wo entoanfu 96.3 ade nani no na wo mi ni jaye mpacho sempi na bi hu ne atiyo so me aba na ose hwe me mem efra sie ebise wa we ya de himpo do be sananta odi ade ne be kwa akohye obi enso do nim hu hwe ekwaya efa so am ne be ma ni jaye no Lawson FM 96.3 nti be ma no ebe sleme aware na wa mama ye me ho do betu trinsa bobo kokoko ti menene te won ma na eba ba mu ti eba ba mu na me de ko ye de to nipa na enam so no e ma ni hu me bo na ma ne ti me wo ye no ye bibia sane be ma eye ba ti na chi no ka che me se opeso wo sa to new school so nti me ho de no ntwen man ne be enye kakra am see you mate to wakacha me se mefa me se fa me mamla o maame ho no wo atimatim time kwatna o maame chen be ebu fie be mi san na kura nti me koye no
and the Nasset Edica and the Nasset on the Kama. Lawson FM. Make about Nukunaba and I no catch them say pen I let Nukun and Koya Mwadi, my papa Nicasa, my minister, Nukun song on Koya Mwadi. No, me busi ni bia. And no catch the papa me say. That's say me go school, in person go school, we are. Na akoye ne ho ade nti na be ma ba kon so o keto ba ko no so ne go ba kon so twempena ho na papa na flo mu ni abo mu se obi ankon koye na ire ho ade se na be ya senke se bibi sia obo hu abusuafo nti mban se mi kun ne hye boso me nyansa keto ani so hye boso me emu nti me de ne so ye no be ma na nkwan koye na keto ne de no eso ye me kokoye ye pa fisa papa ne so waje ni pension pay wo pese wo de boa ne mani nyina na obi anya ne so mfa so Lawson FM. Keto ne konya ekoye ne de no still na fede obi sa me be ya ne be se kam ye fili ye kuru no no baba tena ye ne ba no ma no mu aye musu ni ha do kura me dia ye be me nti papa ne fo ne bi sa me se ada wukun wa ni bibi ana na me se da me kasa ma ni bibi pa na yetro na bi sa me sa da me de me ho ka me na me se da bi da wa bieso eda ho dagwa to dem coach bi gaso we ne tata e ko no ho so wo fi me do bi ana akodo ogo faga ka tie di nti me ye e sa do fu ya na ya Basan. Emma so say ame ha. To aso. Nti mo se baby sama sembia o fi nti da una oba no enu ne nkasa. Nti ba na ekobe saboso me be na 6.3. So na fe de o fi baby o cha de ne ba na se bia me bi sama sema na o kono so papa no bi sama na me ho ade yo na oba tan musa bada ho ma no my mistake na me say bla oba from you so why mistake he say so why mistake ya oba je no obusuafo for me ko ne just dra na do a we see opinion sa why mistake he say pa boni da pa na me dey do my boni a ka na me pa ocho ya be ma 90 mi an chere ma dia e bia o ka che me say oba waye mu nti ko ma me ho na baby sa ena papa ne ka chere me say se wo she me date se date no so no se me ba na nkwan ye me ho ade ade a o ma pake ni me ma na ma kofi se woni ni busu ani bia nti wo ka ka na di be se na o twin yo me hlam se no tantan ejisi so me ni ntimi enka to mu bi te ko for emergency ena ko ekotwae na papa ni bufu ye ka chere me say woni me busu ani bia nti ba ne o ba wa nu mahram me hlam anajo me o ba wa nu ana e ka ho entimi mafom mahama ya din say no se me resa dia din na Lawson FM 96.3 Mama edini ya santini to aso nti eba sa na papa no ehu ni sa na fe asabo papa ni ti free hospital no ba ni odigu ne ba no so pa enso still na ne ba no ntimi anchira de airport pa wo dina so akase ebi a oba no wa yesi nti nya de se me ne be de ebe na ebe tena biem nti na nya so me hwa de e ko na wo ba wo first so wo free home baby o chira de ne ba o freme ebi a oba me bo mi siyo oba won freme wo kwa na so me ko nu anu no won kra me ko duru a won freme ko ono so nye bibi fine na me kacha papa ne sada se de e koro no ma hwe ya na dwunu ho saa ma ede mewu me so me nipa ese me Lawson FM ba dwun enye no pe me so me sa fe no obi me obi ko odi nkomokula na ma adwene ena ho no jise nipa ko bomi ansa na me huse me ni obi di nkomo to on ma me yes na me sesa me niama
aba mu maame ho ti me frɛ me maame na mbɔ na me frɛ me bla ba ko no de wo firim no ka kyerɛ me sɛ saa ne be ma ne ya omo be omra ne hwese be ma ne be firi ho no aba fie ho a na mpaka me ne ma na me fa me ma no me ko fie so me ko wo ba ya kwala ba ko ka ho ketewa no ena me de ba me maame ho ti me ba me ka be me kura mfrɛ me mponkwa ni sɛ me sɛ oba ba oni kwala no makodu amfrɛ me da on to sɛ nkwala ne ma akwai a oba fie be ka kyerɛ me so oba fa nkwala no ene o makwa kodi akwama ene oba me bla nyaa o ma ne bi pa nso me de onu oni ni pa me kasa din ko no so to no ma din ana on de fa nkwala no de no mo ko ndum bi school no de o mo baaye nti ni be di Christmas no be fa nkwala na mfa nsa panyi no be 3 years 4 years na ketwa no so 2.5 years no sabe fa o mukoye o fa o mukoye bi school no so mfa nkola no la wase ne nkola ndo mu ma wonche ho ni bi na me se die nti nkola nketinketi we e die no mu ni no se ekura na se wonu school ho no de o ma nkola ni nkola me se no nti na o ni se o ba fa nkola na o ni se bia o ma nkola ni na bi mu babusu afo ho me ma me ho me bla ho e die nti na no eni wo mo antena ase anka odina funu so saha wankasa yemfa eni so na fe yemra patro wo funu mo e denden dia na so no ayo dudu sa wa wo funu e wo so o te se emu eye kunkun e wo so sa first ne de tama na yeni wo no de na e wo so sa na so me a metinka sa se nsuo ejina me yemu nti o papa o ma no ese no de mefunu a yesa ne de ejai ya na onfe no onfe eyo ya aha de ye me ya pa ni no onfe no na ase ade na be shiru na ye dudu ntini nante me nante a ti se bia first ni kwa de se me obi esususu ni Obacho kafra o transecha ya na onase efumofu anase odase etatai nase no de entata se na masa me hu se eso na peja kakle bi peja kakle bi na mi se bia 96.3 se yenu se so kan so am for ba yenu ma nase na peja kakra how no do bi ana esene malaria achiwo ebunu achiwo malaria na se ya fufu bi ya metisa malaria de sanka malaria den ka ba anka wonu mu kura ba enso anka wuntini kura ni di enso aduane ni din yefu sa dise bia man tese Lawson FM 96.3 udidi ana ho to me hoto me kwa na hu na sibia me hu sibitie no yemi abaye koma hine die e wo se daguno so yie na yehwe niema baako ana mienu ansa mo amoye mo adesifo akramofo akonfo ene omo omote hama no mo adaroma se nipa ba nyam na mekire moduma mo mayefo mo fa test bebremu na yehwe fisa yare bi wa no zuzu aso nte se bia bo wa hwe yi a eze yenu abeso mo dani bia ba miensa na nan empe nan sila no ti anatie ekoso esin de hamme pa Lawson FM ne kasa me sunsu na eno pa ne hamme na be hye me na dudu do asa me mem kofom hon ma na sa aba me na se me nan no obi na aso ma me de nan enti wa sheda ko hospital ana ya sabia kesiem amomo ayo kidney any liver test ndem ba so me kase na ye bi da na ye tro
abusafo yenu abɛyɛ asɛm bebree se honhom mu ebinom ogye 67,000 6,700 ɛne ɛkeka ka ho ebinom ɛgye nneɛma ahodoɔ na me deɛ yɛpɛ sɛ yɛn abɛyɛ kɔyɛ test ɛhwɛ ne bɛboɔ ɛne ne saaboɔ mu ebi a baabi a woteɛ no anaa baabi a wotie firi no ɔne me nya adwene baabi deɛ me ne me ho yɛ adwene sɛ yɛni kae ɛwura ne test kakra ɛhwɛ adeɛ mpempere a sɛ otumi kɔyɛ test ne ba na doctor professor hwee ha no bibia dana kwam kama na afei yɛwura hohom mu nua baa hinna wohim soɔ no ɛne adeɛ no deɛ yare bebree hɔ a ɛho sunsuansoɔ saa ne tie ɛna yare bebree so a ɛba so a ɛma wo so daeɛ basa o so daeɛ bɔne na sɛ yɛnu sɛ woadwene no atwe akosisi abɔ dua woadwene no akosisi asɛ yɛabɔ dua enti yareɛ na wo yareɛ no ɛnɛ meka yadeɛ hawo paa yadeɛ hawo nɛ ehu 6.3 ehu ɛna ɛhawo o yadeɛ na yareɛ no nyinaa ehu na di kae ehu na di mo tintimman paa ɛhawo media me hu sɛ ensuo sɛm bi anim yareɛ na aba na yɛwose yɛpɛ yareɛ no pumasi berɛ na yɛma a doctor for run test wode ɛhwɛ wo kidney ɛne liver mu saa test wɔ mu na mehwɛ pàdé why pregnancy test approved for test why bi na wode post ni da bɛyɛ how many months ni bɛyɛ 6 months koraa mebu me nsa mefa sɛ mekɔ bɛ na ɔtwe mu akura de hu nya obi wɔ nyimo betimi aburu nsa ko so bɛwɔ so sela na ba de hye ni eti a no wayɛ saa test ni bi so abia sɛ de na de yɛwɔ obi nso ana de atum ne bi obi ona yɛnhwɛ ade wai ne pa kyɛw unnim sɛ yɛbɛtumi aboa wo tina ade asɛm ne bɛda yɛn ɛma no ha sɛ meka sa wate na yɛnyɛ test American nyensa open for test yɛnyɛ brɛboɔ na yɛnyɛ kidney sa test miɛnsɛn yɛnyɛ wie na emuayɛ bɛba no yɛnyina so ne mfɛntu anamo na me pasho na no ka eso no se tia me to no mami yɛtwa wokɔn ɔsɛmani so biribi ɔkontina wɔnim tua so nya yɛtwa afiri hɔ ɔsɛmani so biribi wobɛka me sika no awu ana ne boɔ denti wobɛka me sika no awu na bi ne wonam medwuma sika me yɛyɛ nyinaa ebi so nyinaa manasa bi a hospital na mekɔ no na yɛ me nso sikasɛm baabi a odi ka kɔ yi ɔgye me 67 million yɛtwa 30 million deɛ aka kora yɛntu a deɛ ɛtɔ so ɔgye me 30 million kyɛ sɛ sika wɔ ma gyegye afiri ne hɔ nom no ɛsɛ ne mu nya no nso no biara ha nti woni sika nti yɛma ɔbaa ne nsa ma adae yɛboa no ahotɔ a nya posifoɔ no abɛkɔ akodo mu akyi yɛsɛ kura yɛaba yɛdo presenta man yɛbɛtwa mɔ koraa de yɛka sɛ yɛbɛpɛ wɔ akobi ateɛ ne kura ka wɔ sɛ yɛso asɛm kɔ no ha fa asɛm kɔ no ha wopɛ policefoɔ ma ɔmhyɛ black ɔmo yɛ ayio ɛne ɛnso ɛnsɛ da nyɛ ayibiaa ɔhema ne test ne ana no bɔ nya BP why nyame bɛkyerɛ why bɛwu kwan yɛbɛfa so ɛwo sɛ na ano yɛ nua bɛyi a ɔbaa ha yi sɛ mehwɛ n'anim saa nam ka kyerɛ sɛ menhu yie
sɛ woyare ana ɛkɔm de wɔ onipadua no asesa kikirikiri akɔ ne test wɔn ma boso mmiɛnsa na ɔtwe mmiɛnsa sɛ kura de kɔ na ɔtwe 9 ɛkɔ boso nan na ɔba no kuro mu sɛ ɔka kyerɛ doctor sɛ ayi wayɛ ɔmade bi de sɛ family planning no sɛ awokɔ ɔmo check wansa ɔmo wɛ bibia ɛna me akɔ scan no o doubt na doctor sɛ ɔsɔfo mbajo mo kɔ scan na mara nti ɔno kɔ sɛ ɔsa bi ni nsaw ɛbɛ fa ho wo mu ni sɛ de sɛ de wakafro over nti sɛ ɔno ɔba na ɔka sɛ makɔ ha yɛse ensuo yabɔ dua ensuo de okra akɔ na ɔfa yɛyɛ ɔma me sɛ me kan ni misao na apempo ka bizara ɔka so na ata na chi ti duru ba bia sabu po de tie ntimi nua ba se Satan o ya bre ennyema hyehyɛ no ani nsuo ni ade ade ti duru ba bia ɔwɔ se bi ka hwɛ honam di ansa ɛsɛ wakɔ huhu mu akɔ nananom nkyɛn ama ɔmo atwitwa mpɔnkye atwitwa mbirikyiri ɛne nneɛma nkokɔ ne ade adane dade dua no sela ɛnkɔ yɛde ayɛ nso yɛbɛhɛ sɛ yɛbɛwura ne test baako mmienu bi ahwɛ adeɛ wɔn dɛka wakoma to yɛ bibia no aso awurade yɛ nyame te ase nti yɛwi a yɛne wobɛdi nkɔmmɔ no yɛhu ɛkwan a yɛn nso obɛtumi afa so ɔbɛ si na wɔfa yɛnyɛ bɛyɛ asɛm ɛne a homsɔfoɔ edidi biara ma ɔnoa no ho tɔn no fine ɛna ne nso 6,700 police ni no deɛ no so obi ɔnapa no ɔkɔkɔ yɛ ɔno ɛne madwene ehihim kakra ya ma ne nyina wɔ kakra ɔsɔre a wanyɛ sa ɔsɔre ato ansa bia na wabɛyɛ wei ɛwɔ adwuma ma napa bɛmma ɔfa ɔyɛ responsible to ɔba wɔ n'adwuma mu ɛkɔyi ne sei ɛne nkɔda wotu moko ɔyɛfa moko yi bira dan ɔno nso wɔsan kɔ akɔyɛ wɔ saa na emu ɛnsɛnsɛm na kɔnfo no nso a ɔkɔɔ ne ho a ɔka kyɛn ne sɛ yɛduabɔ no na ɔgye 6,700 ɔgye mu 3,000 Lawson FM 96.3 na kɔnfo so kɔnfo papa a wɔfa na nka yɛdua na ɛnya na nkɔɔso ɔda ne sika nkɔ ɔgye yɛ na dɔɔso dodo kɔnfo yɛ kɔnfo papa bi anyi saa sika no na asɛ mu nyina so te community hɔ no nti wei ni wei ma mama asi da ho sɛ yɛmisa akɔmfo no ano asɛm a na wogye nipa baako ano asɛm so ebu afa wahwe yɛ bɛdu baabi koraa na wobɛyɛ ne nte saa nti wɔfa mede meka mele busi sɛ ne sɛ kɔkɔmfo nkɔfrɛ polisi ne mpana no so na ɔde n'asɛm aba nti wobɛtumi ayɛ no wagye ne sika deɛ a yɛna pa mfiri no so polisi ne mpana no so ɔkɔfrɛ no so bɛkɔ fa asɛm foforɔ aba abɛto hɔ ama ɔno ne ababaawa yi nti sɛ wofi sɛ woabɛn ne wagye sika no deɛ a yɛwo biribi ne wei ɔmprapra ne ho no mfa ɔnkɔ no baabi anyi sika no wagye sika wo so a ne ho nso antɔ no na sɛde osi kyerɛkyerɛ symptoms no wɔfa menye sure sɛ wɔawɔ test bi a ɛte sɛ deɛ wo kan ɛnyɛ nokorɛ ɔnkɔ hospital kɛseɛ biaa daabi ɛne yareɛ nnɛ nso abɛba no yareɛ biara ne ho symptoms yareɛ biara ne ho nsusɔwɔ a ɛno na bi yi nneɛma bi akyerɛkyerɛ wo ayɛ yɛ nneɛma bi but sɛ sika no a ɔde kokɔ yɛ nyinaa yɛtufo wo yare yɛ pa wo kyɛw yɛn nananom mo wɔ hɔ but kɔmi yɛ fɛn fidie ɛni ka hwehwɛ wo sɛ de fidie no hwɛ ne yɛhwɛ ne sɛ ɛnyɛ suputi yade a na yɛ nananom hɔ a ne wɔtu anamɔ ne wɔkɔɔ no hɔ nananom nso no apapafoɔ wɔ mu ɛne sikadisɔfoɔ so wɔ mu saa na asɔfo so a ɔmo nso apapafoɔ wɔ mu na ɔmo nso to mɔ na ɔmo nso wɔ mu nti sɛ de wɔka no ɔnkɔ yɛ saa tests ne mmiɛnsa yɛhwɛ ne mmiɛnsa winsɛn deɛ no ɛne bɛdi kan na kidney no nso atɔ so mmienu na liver no nso atɔ so mmiɛnsa sɛ yɛhwɛ saa nneɛma na winsɛn deɛ ɛne yɛ sa
yɛhwɛ akase ni mu ka kitwa yi ho a ne yɛhwɛ se bibie ni mu dia hwɛ ha no bibie yɛ janiwa na afei no yapɛwuhuni ya waben yi obetumi aboa no ama no efiri so wotumi atena se ahwɛ ne ma nti yɛbɔ Nyankopɔn mpa yɛ sɛ wodwina beto ayɛn yɛhwɛ bɛgyina wa tu yɛyɛgye obiaa na yɛhwɛ sɛ obɛnya ne fa ahodie na wonyi na hoto na mmom tu mɛma fu mɛma mu wɔ ma dross ɛtetete ma dross munyai mɛmɛ pa de telefone na yɛsa ba to mama esina mama nka se bincho edu ba bia we gentleman on pesa obeye baradiri nya ba akon ho a teno wofa ani obadwuma manapa obadwuma manapa edwama so yi praise e boro wofa na se fresh one we dey te se di akoko so ye ya na oya yi ani de wanye ni yenti ba bia wo pese wo ni obada no boa wo ho akona dwuma ekotutu no dross ekotutu no toma efa ni nkotu fam wate abusia mame ensanso na wasesa oje brani ekoko hye video no ebaaye na ewrabe ya semi emu oya kakra nanso mehu ne se fort ne so ebi free ono so at times na se yare bi beda ye so a ye de adwen bi hye yetirim se yare ne ekoso no na chese nye hospital yare eyeduabo enso ya ndwen ho se adwendwen na edi aba bata yare ne ho no eno kra etumi ma yare ne de epeja eno kra ma yare ne kra ye worse de bia na duabo de bia duabo enye yare bia na ye duabo na enye yare bia no bi nsa wo ebi wo hono ma ye nua ne die bi etumi ma yare bi ba beto ye so ene a wo se aye be hu na akola ketwa wonya stroke akola ketwa no wonya yare se etere bi ye nua ne die na ye aduane na ye di no eno kra no ma yare no eba bet etumi ba betena ye so abra obi ansanim enye duabo saa ayi plantain chips ye asemi ebetumi akwakofa yare bebre di abrew inti saa yare ba beto so a na chese ye duabo ana na enye duabo inti mi da futu a me de be ba ne se onu de so sisika ni hono ma adofo kakra bi adofo obi an o de be boa de be support no onfa nko hospital no onfa de onko nhyehyemu nhye se eye hospital yare ana se eye den se ye hwehwem ni yehu se enye hospital yare na emum se ne o ka se ye den eduabo no na afa yehu bebi a de be fa ya pe na yare sa e de ama no na ma ne fa nhye ne tirim se onhyehyemu nyehye no na wo se o de hye se eduabo onye anu kra ento nchen eno kra anu ye last na wo se wo ye den odwin o de hye ne tirim onto na mon enko hospital no nko hwehwem mehu ne se o ye ne sa no beboa saa dwendwen yi eka ho na yare no ekosoro sisi a ne situation enye o san de adwendwen esan beka ho a na je se o ma yare no kra agensem ntoni sa adwene free ne tirim kra abusia yemfa we ntu ye hofo se won so wo sa situation we mu a emfa adwendwen ensan bata ho esa wa na wo ma ya o yare no ayden akosoro yenye no mfi tirim ne yemfa mpaebo mu enta ye yare na chi se Nyankopon beboa na yare no waye fi ho no ne nya yare sa ne etumi akoye nnwuma so akwakoye pesika e de aba behwe fie ne yi sa adwendwen no ento nchen mehu ne se ye ne sa e beboa yen pa abusia aha na me de wo si like video na share na fe subscribe for my medin no na akosia adepa hanso da so emergency Ghana TV man ti me ke bi ma na che se makram